Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden AKUAPEMAN nananom eya amane ne amamre ede nana makonadu yi adom otosom yen satna nananom yi adom akonwa so no emfie num ene enne ya edwadata ye boi ahye nanimonyam na nananom abakosem mu no sa wahima bi sa ASANTEHEMAA bi beba ye bebo ni dwadata sei wei ene nea edi kan ewo yabakosem mu kra edwabo no ekoso na emom eya na eyekuma bi ewo onoa na hemfie na ene de yewra opemso santemera wamma ho kwan ama ya biemu ama nemfie num no nananom aman hema nananom abrempon hema afoa hema ene nananom adukrofo hema woni won konwasofo nyina ene ne ye behye dai mu kena ama no edi mu yaboafo a eboa ma ye de abremu eye Park Prestige Ventures wo ton tiles papa abusuakuru wa junction ho ena wo ya fa number no na frɛ wo be cheche wo kama enu achi no Josma Agro Industries Gary any woman kontesam na me kanfo Gary no e de amount egu wanum a ete senia owe biscuits ana crackers ye nananom ebeka womo na aso yasene afenso Odosewa Foundation e boye nchidom na ne Odosewa Foundation e kane se woye carpenter ni a wasu adwuma pon ho na bibi nti wonya adwuma na wonya equipment mfa nya adwuma eya afa number no na frɛ me na ye ni nkomo na ye mawo adwuma enye medamase Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden AKUAPEMAN nana konadu yi adoma otosom yensa ASANTEHEMAA ni mfrinhia eda no ene ne mpomponso ye ne teacher safo ebe bonkomo senia ye ne da no teacher kantanka ne de waneji wo safo mrane kantanka ne yi kantanka no na wa kire ye nana amakonadu yi adom otosom yensa ASANTEHEMAA na bosu mira afishapa yo afin kometu ye na ho te se yepa eda nyame ase wada roma na amakonadu ASANTEHEMAA enne wo asante abakosem mu no se ye bo ASANTEHEMAA bi dwa pa se na frihia na menyi ni se ebi asida eni nti no enne ne ebei eye ase abakosem bi a eye ato na ASANTEHEMAA ankasa kra no one hwan na hyase nana afiekobi ena wo nana amakonadu na afiekobi se wampem na oye ASANTEHEMAA ofiri ho no ana ono ane ba ne ma no no ye num odi ekan no one nana kwadu yadom ya otoso miense na owo nana kwadu yadom otoso miense ewo kumase kwada so mredane yi benyade yi abusumfie na beye mfie beye aduokono enum nie kane no nanka ye de yadwene ye se odi aduotwe ama obedi ade no ano ye kan se odi mfie aduotwe miensa sese no onoma omode omade ya omunim e de aba se eye mfie aduokono enum kire se obedi ade no ye mfie aduokono ene num abeka ho nti no ye wo no anso afi pepepe ene ete no ede no kokoma ne maame nua ewo Asante Newtown ya ye kano Asante no time and Ashtown ya ni twidi pa ne Asante no time na onene tena ye ema onyini eba ne mpani mfie so odu ne mpani mfie so no omogro no bra no kra na je se baba akoso wo fie ho ya e frɛ no na ansa omogro omo ebomu ye gro bra wie so dia na je se wo be ware ndi wo ware opani bia e frɛ no pani boate ya wo ye otomfo ana blacksmith na papa no ede no ewura asɔre mu asɔre a omura mu no na frɛ no Savior Church ana gidi ndi o asɔre no mu be mfie be babro aduanan ena
ne kunu no ofiri mu nkyere bia na ono angasa no dwuma na odie na oyekuani na osan ono aduane ton na nka obi ebe busa se ohima mua fie Asantehene enuaba ana ono aduane aton ahobrase na ekyerɛw sɛ woyɛ wobɛyɛ Asantehene na woyɛ Asantehema enkyerɛ sɛ wonni adwuma ya na sɛ omrɛ wo ho ase ewie emra ayi obɛyɛ Asantehema no na sɛ wɔsesa na sɔre efiri Asante akonwa no bata Anglican for asɔre ho enti wobɛyɛ Asantehene a woyɛ Anglican ni automatically wobɛyɛ Asantehema so a woyɛ Anglican ni tinura ya odi oda nyame ase Anglican na obɛ fo na bɛyɛ asɔre ma no ma ne da nyame ase wo wono nso ne suba ne sɛn woyɛ obi a odwo woyɛ obi a ne koma ɛwɔ fam wonye obi oyɛ hatu woyɛ obi a ɔde asɛm kyɛ ya obi a oninu obi a nim saa woyɛ obi a ɔyɛ doyɔfo ɔpɛ adwuma ya na ekura sabi woyɛ ohema ekura ɔtena se ntra wabra adwuma wo odi nsɛm nyinaa odi nsɛm so ahema ɛwɔ Santema mu nyinaa ene mma wɔ Santema mu nyinaa ɔmo dan no enti sɛ obi kunu esisi no anaasɛ bɛma bi sisi wɔ ba bi a ɛhɔ no kopie ya tena se di asɛm no abuafo ebem abuafo wɔsiesie die sɛ sɛ wɔsiesie ntam no wɔsiesie ebinom eti sɛ edwam nyinaa so ɛhyɛ na ase di sɛ dwamfo ɛma mentime ho ase ba ne nyinaa ɔno wɔsiesie meda se na enne ya yedi na finhia da je se abakosem no bi nsida sa Asantehema ye bo ne dwa sei eno so ase kire ne se ya de ye bo na ya na ye kuma bi wo ahema fie ana ohema aboboa no na we na ye pagya ne kese ama na kosi se nkrofo nim se ahema akra no na se ema wo mo na tumi ehye wo mo nsem nkrofo nim se ahema omona kuro no eye omodia ana oma na ye omodia nti ne ye da na di ama obi ahunu se oman no oman wo ho a ewo ahema nti ana yesoa ohema yesoa no ya pampam kire se oman ti no yesoa be man so a ohena yesoa no ye beti ya kire se wo ba be ye adwuma den ene sojasem meda se wo be ye adwuma den ene sojasem teacher ne krakra mo enne mfie num afinhia dai ade asa na wo ka kire me no mienu nyina tete ho no na penny ena enne na na makone do yi adomoto so me yensa Asantehene dia hima dia asam na wo ka ade a kire wono ade sebe ye ne bibia ye ka kire no ono mom na wo bibia obeka kire na de obeka kire nyina nso be pie dwabo yase wo hwa hima ya eba ya fa ye ho kama ya na kire se ba bia enka omo hene betena no omo ba omo nso hwa no betena na kire se ade kase pa na APA meda se teacher yede ensamo no enkomo no ebesi ha ye betoa so dwumadie no ahodo bebre nananom eba na eba ye betoa so ne ye betofom bia ye mama so ensi ye damase Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia ma na na champoman kan say ya aguna mahema na nwa ye fedodo maame wada roma enne afia ye die na akradu yi adom na fi say na hu niema sa nyame aye bi esanse nya obi a na otsena akonwa so a onya saa emfie no ti nyame aye bi ama ye aha nso niema ekoyi yada mu nyina mo ase na hemafo edi asam na wo gira wo nuanom anamo waye o man heme wo ka kire na akradu na me ma ne kwasensen na ne do na wodi wo manipa no ontu onhyemu kena sɛdeɛ wo si ho awo ayɛ me kura ketewa yɛ ama bai kɔnkɔ me ni agorɔ nti mani sɔ ne dɔ ne nsi nyankopɔn ɛnto nsupa mu na konya a wɔdi so na wɔnhyira no akona man hema ɛna ne na bɔ nkɔmɔ no nana yɛda ase pia nana makona do mfie num afidida na ho afahye ɛna yɛwɔ mu yi mene ahenyere no mu baako ya wono eye atonsu pani
ehema ye bebo nkomo na ahema fo no enne wa kire na ni so ni wo mudwumadie pa ana broni be ka role a wo play e wo dwumadi a ekoso mu ana wadaro mame mo official afen kometu ye o wadaro mabo din nyina ne de bre no e kire ya me pa to me di otumfo yire na brecha atonsu dwunase a wo mfro Kuwait ne atonsu slide tonsu kuma wo nyina me ne ohene yira me wo me overall boss just me yana me to asase ye bibia sa location ye bibia wow sante nyina ware wode ma me nananom a aware na omawu akwa ba bedu me so ti atonsu esla ho efro caterpillar mo no o ta ho no ene atonsu dwunase fro Kuwait na me ne kurora ohene yira wow ohene yire otumfo bi a wodi akonwa pen ne ware ho ana etesen asekere ne sen ohene yire no otumfo bi a wodi akonwa pen a wo wi na ware me kuno ware me wode na nabo nsu panyini wonde ko sawo fantimem emo kwaje onsu dinye ka didi ho ti bo nsu panyini na ware me enu achi na wo say ya bai onu su ewi freju adwuma friend kwa kwadua the first also be ware ne wo meba osa ware ne sa anyere esa aka ho itina je sa anyere mu no anyere di brackets ye no ohene yire midimu pa bisa ba konwa ba ne a champion ne ene ohene ba som ne me ware ye no so bi kunu sa ba konwa ama me re ma konwa ene ne a champion ne som ne omo konwa bu aduma champion ti otumfo a omo bu akoye bia wakoye ba bu ba ko na ware me na abedu me so a me so me ware na se tutu no enti no obi tie na ohya enkwada no na mebuno no obeka se otumfo yire no eyesen physically ana honam ani no obi badwene se bia enokre se wo ware otumfo se etu a wote wo se yi sen na wo kire mu ama emu ada ho ama yahwefo de me kire mu ama ada ama ahwefo no se tete ne de aka yedo ware ayeta akonwa na untimi enware untimi ni be man tra wo bi bana ne be man enware bi ba ene no de untimi ware na wo ware a be man ye hweso ni wotimi megina yimfia se ne yede ne wo wo hene yede no na mo wo so me na me hwe wo hene yede so ayede ama ye wura enti still enam say enkaye ne nananom tetete ene ware nana bo nsu panyina eno aware na we awu akwa ba betena so ama na aye nka ye da ho eti aya yete ohene yira ewo yifi e no na ye ba no obroni be ka in reality a tun for sante hene enya ne dabichi ten ene ye nana wote hoi na mmom eya amane ne amamre bi a nananom aya aye senda ho ena nananom aye ne sa amana besi nenti oye ohene ti ne kunu eye hweso ni a wo hweso e de amaye rasante ehene ene dwumadie no sante hene bodwa mane maame ene aye akwanya nananom nyina mashesha ne amene wotiwe ho aye fe papa nana menka nada ho aye fe papa e de asem na wo ka kire yewura na bi aso ne maame na kwadu ye adom otosome de kakra metimi aka se me de nyame ase me da ASANTEHEMAA'S na me de nyame ase se nana afia kobi se wampem ko ne krachi imfie num ye ni ena ye de ne ba anakwadu ye adom de te de so atana akonwa so anya imfie num eti ASANTEHEMAA'S ya te nenne me mame kunu tiri nkwa me ma ne maame aye ne nua ba so etiri nkwa eye mase ase yesai mekuma me ma de tiri nkwa ya atonsu kuma ehenma na yene na atwetwe enkomo no oye ohene yere prekope ana yeda ase sawo ba kuma se ASANTEHEMAA'S ntem krodue mu a ye dwa kase a ewo ha ana nwa dwa etwa ye ho ahia no ye wo mu empanifo ededa no eye mma mpanifo ededa da no wo mu nyina so odwuma bi di ewo menhye san se edwa hodo ewo ASANTEHEMAA'S mu nyina da nayema ASANTEHEMAA'S na bem ne senti omuso befia besom na mama official pa afin commentary da wada mabo wudin na nia woda no wada ro mama yehu
If I told me the Nana ye for what me free, I don't want to say. The Same da Bayerano, me a Bayer Namedano. Then Yanina so Bayern Ekesi. Whoop free Bayers on our board, yes, so. It's so we are no pay ya. Yen another fair far war ye. Then we are sent on Quadrano Sierrano. Yama Kwam won't try. Then no many 9 young men shy. Till I'm going to fat say. I never transia. Ye chay nana. Ye cho 2 4. Ye chay name. I'm on Waba. Na Yaji and Tinadi and Ijeda. Sananian fear potty and Obian is hard. 10 and 9 years and a year day. A year fair. Yenity. And see. And you are never will be a sinner. I will be out on the piano. Nahima and a frano. Just a Jabia and Nahimadia. Would be a job crowd with their more. And Nahimadia. It's a good be a job to be a ASANTEHEMAA'S. Nahima General. And Tinania Bechia. And Yabe for family free. Nano consider a swimming. And Rassi a swimming. Just a year, another woman, Yenya Beatana. Yenya make quabruchri. Yenya make school papa. Yemba so ye be you I fin na one mother roma. Ebe no mamia baby antena. Ekebe enwo be fe. Nti so on so nyame aboa. Let's say fie no. Ato no. Wo se sena ni nyam. Na ko sera na me aso me hu mama. Ye be chia ye nana. Ka be hu se na ye gina ye. Apona baso. Enti mo ankasa kra no mo som pa ya mo som wo na yema fie a anything. Yes we som ne say. People ma baby asa we adwuma. Onyo kaprobo onyo sempoa. Etu edu awukuda ni abesom. Edu akwasida ni abesom. Edu bonya bra ni abechia no. No nkwa na bechia. Ye chia be ma ni achia be oba. Enti achia wotumfo ni achia na ehema. Enti de som pa. Kese yemfe asante de onu se yahemfo ani ahemafo yemfie ni agro. Yahemfo ani ahemafo yemfo mu ni agro. Eye Kumase and ASANTEHEMAA'S edwa ewo ha etwa ye ho ahia ne nyina da na ehema abem Efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia ma opem so ena asimu awoba no nananom somankwafo ena edikan no samanka ena eson yewura ya wo eba no eye nananom somankwafo ena edisa adwuma no samanka ne den eno no edwabo bia wo behu sa asentreni na ekire se yewura wasimu a woba eno na epie na edanso na ekire se yewura santehene woba Yera oba ASANTEHEMAA'S woba otekokoswo wotene ensafua wahini pia ensafua ekita emrante nyina asechre enesa yera watoto na pro nyina mu enti apra wo menhia no watoto ni nyina mu a ensafua no ana ekura ye nuanom a wo mo eba no ne nyina ye yewura henkwa ana edi sa adwuma no ya ekura mo asante amane efe tete wo bika tete ewo bi kire every tete ana ye nananom adi sa adwuma ya abepem na enne ye nkyiri manso ye to aso na ya ye bie enne yewura ASANTEHEMAA'S wana apakan mu esanse what day ene day nyina ama na hema nana makuna du ya doma otasom yensa ne senti ene yewura wasifom na ne ho niema de edoson yehwe niema edi na anim ya enchinya wo hyase no benchiye enum na enum no baako akonwa obetena so no benchie ne esiba akonwa yewura betena so no eso na enan ena ohyase a nananom eka no ho a wo mo eba eyamane echem ena wo mo eto edi nanim no ene enhire fefefa
wamo ehim di nanim no ne nyina eye yewra eho eniema no ebi dodo eni sane a osonta krache ne nyina eye okese a yewra oye entia Nana Dwapo Nasewa, Bechem Mahima, and they at the pond dama yankasa, at the pond dama ASANTEHEMAA'S, at the pond dama Bechem mine, and into the who's a Bechem mine, yes, so ya baby. Ye by Yanana, Quadu, Nymphian Numna, Yankopoya and Adum, Yadin 240 in the Messia Kunyasi, in fear Numuno, and then na ya boma. Yabaman of Finsiapa, Nayasa, Quatenting, Ediamano. Now I am Magana, you know, who said, or Somiabo, Pa, and Untina, Bechem mine, yes, Yabochi, Abba, say a Kayan and Naho, Nayabu say. Ubeka say, Edian Tiquana Bechem and Nayawaha, Bechem, Yaka Santia, Yakahu, Ashanti Kingdom, Yakahu Pa, Ashanti Kingdom. Yehwa ebi wo ahafo ebi wo bono ebi wo ahafo ebi wo oti region yehwa Ghana nyina Asantehene ne nsaduru ho Ghana nyina wuyi Asantehene na henie etrechen obiara ewas Ghana mamu ha enu nti na manfo nyina yebeba ne maame eti nkwa ne ama ne hyede meda se na bechem hima nyame hiraw no nso nkwam na ho fene bi meka ho that's oh dia me sa kan say pan for san kofa yenchi yesra ye mabru no say ye wa mamre bebre wo Ghana ha ye nhwe e na ye hwe aye ma no mo ya agi ensam dia wo say titiro emaya no e na ye ahema dai na me tu omfo say ye ntade hyem ene ye kasam ye sua ye kasa ni yi ye sua ye bakosam yi e man ntade na ye kofa na emafo e de ntie na esese ye no ye srese ye omonhwe na ye man nkofom ye friend se kata husie na daachi obedina baba ye mpanyimpa nti ese maburu ni nyina nse e na omonhwe na omonsom ho de ye ni nyame e ma ye maami etini nkwan ye do mu nyina ase yensia da ase na hema Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden AKUAPEMAN nana kuna du yi adom otosom yensa ASANTEHEMAA'S ne fie num afahye ya enne ne nti edwadata ye no a enkomo twetwe no na yewo mu enne eya hema da enne eya ukude etoso mienu ewo mfimpi no ne aduenu mienu mu enne edai eye ahemafo ma na edi eda no ne senti ye ne nananom ma no na enya ye ne ahemafo ne bi etwetwe nkomo na ye bisa senti enne edwadata yi ne ho mpani nsem ne na bakosem kakra nana mema o efihia pa ene dai
Madam Romabo wudin any chrono na ye hu echira kwan. What I say? Na won ye fedodo. Be pa cho. Ye frem na na akua kira mtoso miensa. Ye atwoma hema aneme. Nenne ade fefedi a ekosue. Ye bedi kan de aseda kase ama twedi ampon kwa ame. Toso mi ne dia ma asase ya. E de toso miensa so ye dia ma opem so. Nana Asantehene yedana se ene day o hye ye Nana Asantehema enwonyam kase ye ni fie enum odotana akonwa so wenya enu nti ena mu hudwabo fefefe ya ekoso ya na ye ahema afo ewo Asanteman mu nyinara ena ene day ye maami efie nu ma wenya ye be ka na kire ema ade aye kuda pa akuo yes 70 sa and yemaya mu no edwabo yasi enti yedemu nyina mo ase nyame mfemfie ni bi nka wo maye maami o mani nya enfie bebre na Asante no so Asantehema hemafo nyina yeda wase ene enmunyam kase a ene dey wa hye ye ne maami nyina yes yeda se na Asantehema ahemafo ena ekase what's what ye help him so asese what this akwanya we ato ho ya ne edwadatai na konedu ye adom ni mfie num edwabo yi ede awoho a efre chichiri ene bencheye na nanom efre chichiri ene bencheye ena aba de wani onyam betai ye dwumadie kase yi as echi na Asantene a ebe ye na nanom a efre epuei mantemu Eastern region ananom AKUAPEMFo enyina nkro ni nyina na wonyina ka won ho abomu a wato santen ebema ye nana makunadu ye adom otoso miensa wote nananom ye adom akonwa kase eso yo tiawe obi sobio yesu sobio tiawe abraduman waya Yeni magwaro o jaswe yo tiawe obi sobio yesu sobio tiawe abraduman waya yeni magwaro o jaswe yekwo amakobe ose Ose amanko beye yeah and then ananom AKUAPEMFo ena aba what to jom what bohu enya sam ketwa esro wo mo twene no so edanso entie tani account etiko afei ena ebre aso na hima eda sakomo na hima ate sakomo ne amane ene amamre ekoso mmodwoafo ena edi animo no otumfo ewo henkwa sanso ena na hima ewo mmodwoafo dodo ene sania osonta krache nana kunadu nana yamautri nkwa nana krado ye adom atofokasi etru ntanta no funta braba mansan na ni mano na krado ya domota somiensa na Asantehema ye obatampa
Trepa say ya kofra mantemu a asante ya worara e wo honomo ya wo mo hwe ho nyina e de ma yewura opemso asante hene na taban etre ekwatire rara fo aba ya ne rara hema na sinamu oyeman hema na sinamu ebebo nkomo nana mema wakwa aba so na mo ho te sei na mi adum na mo so mo ho ye Ejana dumara kwa ene mompa ebunti eti apopa bodaro ma bomi rara nkomo ekwan so de boko rara sabu de mu amunim owo se abribia na nka ye wa ha ekwan ne wa na adwuma so no se ye de efu adwuma ne ye nti tambia na bribia ya ka chi rara de trese ekro no ye asanteman bribia ye wo ho eye ansante dream ye rotumfo waba be hu se de ekro ne tie ya bada asase kra mra mesi dan wo so no bra no abeji na home wo ho asase ne da ho tedwa ama no ye tin se ye maame enne ye nemfie num awoda odie ese da bi ye ntina wo mama ya so tie na ye ntrase anka o mahini ankasa o mahima ankasa betuti ne nan aba na so no hododo no kakra nti o hia ye se ye ne sade a man bia so no wo se ene enifa benkum ena sana yamra yemesi na nem ne yamhwe de ekoso ne yaso yamwa enti ye ba ya rara ye de amane de ne ba se eho de boko boni bia ni ho na wanka san wudin no dibre ene sen ye ni fahima ya fra mi na na mapokua ampoma nana ma pokua ampoma rara ni fahima ena aboye rara enkomo no ye mama kwa aba ebre so na mo konso anyame ene nananom enfam nkodura asumdwom yeda mase emama fishi apa ene efritete edu baby a yebedan ya no kakra sisi ade medu poemantomu eye okuapeman hema ankasa wetu ne nan aba ASANTEHEMA'S mo ya one yen nyina bedi adai na hema na makona du yi adomoto miensa na afidi da nne ye di ahye nananom nyina ni monyam ne nana obade ni monyam no nne won nyina ba ya won ye nyina bebom na ya hyefa no yane na ebedi nkomo na waboyen amane kakra efie akuapem na yatu aso fie sante nana mema official afi nkometu ye
afisabri na bibia atemdi amen nana wadaworoma bebo udin ene yenkuro no medi kan aka na so bebo udin a kire yahwefo na wadaworoma ya tia nkomo ne so for frame nana afua nketia obuo a otosumienu otosu ebie pese meka akuapem ni nana afua nketia obuo a otosu ebie okuapemia nana wadaworoma ekwan so akuapem ofie ehoboko de okuapem tias ofie boko ensam ketenkete bi wo ho nanso oyare kase asibia wasayare wanketwa nti wejidi se twedi ampo na obesan yare wanyina ama na yie ato yie enche kura medase wadaworoma asanteman yewura ne wabakosem no se ohemia bi ebedi afibi na obepa ho ntoma sei we ni ne adi kan ewo asante abakosem mu eya woye wo fie na enne de mfie num no wa ba bonten enti aya abakosem a edi kan kora wo asante abakosem mu ti wadaworoma san ana wo efa hye nne so ye wukude today ayamia na edi adai wadaworoma dwumadie ekosoi sen na wo hu no yo ene ye enije dakese ema emia nyina emia wo Ghana nyina asanteman de otua na yensu yetiem na ene de ye hu se ne ma ekoso no eye ahowo ade kese enka no na bibia ye disie esanka ehyehyefie nanso nyame adaworoma ye de epue abadwada tam epese Ghana man nyina hu se enne dai na nana kunadu yadom otoso miensa odi da wode ni si ekunwa so ada etoso enum mfi enum ni a wode ni si dwa no so na nti ahemia nyina abomodin benkum nifa atoye epue nyina wa ha yeridi nana afi shiade edi ye nyina ni agi ye nyina kaka ye ho ye nyina ata na echi ye nyina manana afi shiapa ene enya agurukura sana midi kanka bibia na nka ehyehyede mu so ene de ye epue ema so a kire se mema kwa ye kobi mema tu ya yetam na ye de hye enunyam tie nyina ba se ye beboa nana na wadi na afrisha nano ti nana ye manitirim kwa yese ene dey on manani nye se Ghana ahemie nyina ata na echi anahemie nyina ata na echi ti enim se ono nso oye enapei obekosu etuyemfo na wachire kwan ne enso ye di na echi ye danyame asema no se ne dey odi na afrisha nana yada se nyame nhyiraw sani nana kanen wa kani nyina wo se nana ni dwuma ekoso nei nani age nani aso esanse na ASANTEHEMAA wo ye obatampa Ghana man nyina hema nyina emame enono enti wone ne dom ba ya na wobema ye nana kunadu ya dom otoso ebiasa ni tiri nkwa ewa ASANTEMAN mu nana ye be stress mu kwa obo ade no enso amokore ntabaso no fa moko ye beto am okuapem na ya be hwe ehoso de no ti ne krakra dan na wodi jaw mabuno wo yamane ne amamre esuamu yo ne amedi jam mabu nyina wo Ghana se na nsen wo hwe ne me bia na awero kakra mabu no esua ne me bia fi amano ne ade wo hu se Ghana ni nanso me de minim se twere ampon no oyo batampa wa boade na obroni be kan se bebia ode atu yie wo ye Ghana ni a esese wo mo hu se wo ye Ghana ni wo yo man foforo ni ese wo mo hu se ne awafade wo be fa wo hu se ne awana montu
ebe nyina esese ekososa na yekofa afoforo bi di yenye ni yensu afoforo ne di na yekofa no so yenye ni nti yenhwe nye yendi na enye krabehwe na nipa mfi ba bi nso mehwe yendi bi. He is a God of variation. Who say wa bomani atoto wo twa wani na hu niema abode a who say Ghana eson niema flowers ne plants ne ade a ode aba na unim say esono ye ha ukọ India esono amamre ukọ China esono amamre kwa America menwe esono amamre nti obia ma na ninye ne de ho obia ma na ninye ne de ho na enu na ema onyankopon so na niji opese oye nyina ba say amane ne ba kwa nkoye nso God of variety opese obia ede etre obi ba na nani abeje ne yonko de ho ono nso kwa na nani akoje ne yonko de nti ma bu titiri nya me dija won say won momodin na won hwe se ne a ye won nanom ne won agya nom no wosi etoto ne mafa na won so oni anam anchi wonye bibia ahomte obi amfanse ye beda na se wakani nyina mebono ya na tuefo yensom na ye mayamane ne yamamre eho hia ye na ye nini ne no ene ma ye danso ma ye kọ ba bia ye ho ba bia ye fi na ye das free menshia fikasem eyeye nana ma kunedu yi adomoto so miensa asantehema nimfie num dwabo ya ye baaye ede ye ni kocha mansa besemu ebe fa nia efri ha ede bre ya hwefo eha ena bre be ma ye kwan na ye de ni nyina asi mede di odo sewa enima apel mame na ya boafo ase Park Prestige Ventures nada Roma ena ye ba ha ebefa adwumadie ebremo sanso na Jasma Agro Industries gari ene ne nkonko ntesam omo boa ma yen ebefa adwumadie ebrewo ne krakra mu Odosewa Foundation eboa ama se wasia carpenter adwuma nko na wapon ho na wonya adwuma nya akwanya abeda ho se frame fanamba na egu screen so no frame mema wadwuma aye work and pay uye adwuma na yetua woka ompe we na ape edie eye ni jesam a Odosewa Foundation yede aba kakra ye betre yensem na adru obibia so beda mo nyina ase ama mo mo ne hya adehye beda me kri nyina ase baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase emprega so na adwumaden afiapma hankra duonu so obenembo suminensia lana benya afa ho de fingesi abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo lana ma ye mwamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo lana leshia ye mwamo pa lana ma mudaso Amansambo mudi, baby amubekobia. Kana mai mudanso. Amansambo mudi, baby amubekobia. Ntima weni nyisa ufrigano. Amapunti ogya yeso na yesombio. Ntima weni nyisa ufrigano. Yatasi se bebrebe mumienyayo.